Abusuafo mema mu nyina achen adwo ene aha sɛde wo bere anase donko a wodi tie me kasai emu etie emu nchia na mede ema wo na me kai wo bio sɛ eye munua teacher Opoku abrantie enie na yɛsua ne ma bebre de afa ebe ho ene dai de me san de mbakɔ akire kakra afa be ho efiri sɛ awasi yenya entiase a ebe ewo edema yen na fe ne yehu eye ebere mu suahu na yebesan nya firi eye ebem na yehu ebe ne nchichemu anase ahodo dodo a yewo ewo yakan mamu me kai wo bio se bo modern se wo be subscribe to me YouTube no ewo abera wo bo eye teacher Opoku edi ahyem bo modern na yenhua bebiri ewo ho afi WhatsApp ne de keka ho nso obetimi asan aka ye ho abusuafo ase ye kase ebe kura ebe eyede yi ebe eye nyansa kasa na ebe eye mpanyi kasa ebe eye asɛm a mpanyimfo ebo ne po ede to ho ema yen enu nti ebe eye abrabom suahunu afei ebe eye susudua a eboa yen emietimi tu ya namon ewo asetena yimu ebe ewo entiase bebre a ede mayen atosu biewu no de mesa aka ne se enam se na mpanyimfo nim dinti na wode ebe esane asɛm a abɔpɔ afei saa bekuro yi a wasan so ede kyekere asɛm ɛbɔ ne pɔ sɛde ebe ya enipa bi hunu a wonhunu mu yie na ɔten so a ase no bɛyɛ wɔntena die onim bɛdeɛ ɛyɛ mmerema no sɛ saa nipa no obetimi ate aseɛ ɛno nti ebe ɛyɛ ne ma bebre ɛwɔ yasetena mu na deɛ ɛteɛ ɛwɔ bɛ ho paa ne sɛ ɛboa ɛma onimdifoɔ enimdeɛ ɛkɔnkan ebe ɛma onyansani enyansa edimu na ɛma yehunu enipa su ɛne ne ban ya ekura no ɛnam ba a efiri na no epie nti ɛno nti ebe edi dwuma bebre ɛwɔ nipa asetena mu sɛ wonnim ba pomoden ne sua bi na ɛbɛboa wo abusuafoɔ ebe ho nsɛm anase bedwumadi a edi wɔ yabrabɔ mu ɛna mabobɔ bi so ɛde akyerɛ wo na ebe enti aseɛ koraa no sɛn ɛneteɛ yɛwɔ ntiaseɛ mmienu a yenya ɛwɔ be mu edi kan entiaseɛ tra a yenya firi ebe mu ɛwɔ hɔ ɛno nti ebe no sɛ wohu a sɛdeɛ ɛteɛ no a no ɛtɔ asomu empo sɛ wonkyerɛkyerɛ mu a ɛtɔ asomu ɛno no yɛ entiaseɛ turodo a wote ba ɛde ma wo ɛna afei yɛwɔ deɛ ɛtɔ so mmienu a ɛno nso yɛ abrabom suahunu a yenya firi ɛbɛkorɔ no a mu ɛno nti ɛbɛkura ɛyɛ entiaseɛ mmienu anasɛ nkyerɛkyerɛmu mmienu ɛyɛ nkyerɛkyerɛmu a ɛyɛ turodo sɛdeɛ ɛbɛ no teɛ no saa pɛpɛpɛ na teɛ empo sɛ onyansani bi ana obadwemba bi a nkyerɛmu amawo a wotimi te aseɛ saa ɛna afei ne yɛwɔ abrabom suahunu a ɛno nso yɛde toto ɛbɛ no ho na yenya mu ntiaseɛ ɛno nti ntiaseɛ mmienu anasɛ dwumadie mmienu ɛna bɛ edi wɔ yasetena mu obi bebusa sɛ teacher ɛbɛ ahodoɔ dodoɔ sɛn ɛne yɛwɔ abusuafoɔ deɛ teɛ no sɛ ɛyɛ akan mamu no ɛbɛ ahodoɔ a yagye atomu ɛyɛ bɛ no ahodoɔ maako ɛnan ɛna akanfoɔ yagye atomu ɛno nti yɛbɛ bebre a wohu sɛ yebu ni nyinaa egu emu enchichemu ɛyɛ ɛnan pɛ ɛbere ɛkɔ nanim no mɛfa no maako ɛmo ate aseɛ na utie ɛyɛ dwumadie no ɛnkɔ na wieyɛ no na afei uhunu ba uhunu abusuaku a
ɛyɛ saa ɛbɛkorɔ no ɛdɔn. Bɔmmɔden na yɛnsua bebree. Teacher Opoku nie. Mede ntoaso aka ɛbɛba. Meda ase. Yɛde